Ghana man mo akwa ya obuadu mechia mo menim se enne nyame adom obi a ho ye sanso na me nso me ho ye me fasa akwanya nso no machia die ote krawri ene brawre nwoma so Otumfour setu autoso mienu Asanteman wura na machia bronchampim de du akwahene ayo si ade yo akonfia me autoso 9 na machia na nanoma trankunwa nyina the president of the National House of Chiefs oje ahoho ya ojebi esewi anwea so man hene na machia the president of Bono East Regional House of Chiefs Nana Owusu Sechi basa man hene afe machia Santehema Nana Kwadwo yadom a otoso miensa na machia Nana Techiman man hema Nana fia brefi otoso mienu machia kokofu hene barema ofe kwasi okoji asuo otoso mienu ene ne hema osagefo kusiwa muabu ayie afe machia Nana otuo serebo Gyaaman man hene ene ne hema Nana akosua chama otoso enan na machia Nana kwaku buatin a otoso miensa ni Gyaaman man hene ene Nana Gyaaman sewa otoso miensa ni Gyaaman hema machia Nana wase Kwadwo abebio bekwai man hene ene Nana adwo apinama otoso miensa bekwai man hema machia Nana Samuel mfi sekire a otoso mienu nsuta man hene ene Nana bna eduwa si abua a otoso mienu nsuta man hema maka ayokofo ebidie mefiri ho na makwachia atebu man hene ohimpon yebo asiama ene ne hema na afia donyina a otoso mienu machia doma hene Nana doma hene osi ade yo Agyemang a otoso mienu sagefo osi ade yo Agyemang otoso mienu na machia Nana doma hema ode ne ho akosua fema Gyaaman na machia offense hene Nana Gyaaman kenta otoso mienu ene offense hema Nana adwo afrane wa a otoso mienu be manson kwanta man hene Nana bikusia pia ene manson kwanta man hema Nana nya kwa bresika the third afei mechia edweso man hene Nana afrane okesi na masachia edweso man hema Nana ya asantoa na makwachia Nana kwamu hene mekam akwamu fia nkasa ode ne ho kwafu akotu one ne hema na mabachia Nana kumawu hene bere masafo twenebu akodua ene ne hema Nana abna sewa mponsa machia wonua Nana bompata hene Nana ifa penten otoso mienu ene ne hema Nana adwubi keti mabachia Nana beposo hene Nana bua makwabi ene ne hema a wosaye ne maame Nana abna chewa
the longest serving queen mother. 90 years enya de ketwa. Na masa achia agogo hene na naku okusapon. Ene agogo man hema nana afrakoma sewa kusi obu odum. Na machia nana tepa hene tepa man hene nana edusei atwenewa mpem. Ene ohema nana Agyewa ampa emu. Afei mekwa akwachia eye aguna hema nana champoma ntansa yadom. Betwato asumenya man hene eye adua na piesie nana ochire kusi ntrama onso mechia no pa me fasa kwanya yesu na machia mpanimfuo bi enso so eye meja Opanin ose Kwadwo, first creator of Manshia Palace Museum and a historian. Na machia ayem papa kwampoku me maame no mama bi mama nya kome ofa no nyina ne menua no nyina mpanimfuo ene wona oye nkuma na mafasa kwan ayiso no masa achia nana OBIRI BOAHEN wona adesua wode mayen ahodo ena nana Opanin Kwadwo Agyemang enso so me fasa kwan ayiso machia no machia ne se yawie no de na mebusa me ho se yebebusa ye ho se edie enti na ye hia eye niama bebre ensem bia mabuno bi kotentan fidie so kokeka de what kachia na kakra ene ensem bia me ankasa me kaaye historians ni bi enso be kire wa adwene wo ho na me hu ye no nso so mani agye adwenkyere a wode maaye no ena me bebo wa abaso na masa ka bi nso so a eno nso so Stella me ne won enhyeda nya adwene papa enso so akirikire mu de nti a me ne won enya adwene na nsa na mebusa asembi enem mabuna yaba enem afo ayaba wo hia enipa du na obusa won se wo bon ton ben wan hwe a obenya mu be mienu ana miensa pe de betini a kire nton a wobo efese yato ya mamre na twene na dia awreho ne se obi a wo ye ne yi ama ya mamre na ka no ono ne ye fa ne se wo ye nipa boni ni name because ene your modernization ya ton ahodo no aye ekwo na medical de ekwo na ba visa me yekwo nani oyokwo aduana asona asenie aguna asachiri ena bretuo no ade ahuhia aye wo se obabunu bi a wo ye kani bia ehunu bio wo se ehunu fri se abakosem ne ya mamre mu kire se wo ye asonani a eni kwan se wo ware asonani fi se asonani ye wunua wo ye oyokuni a eni kwan se wo ware oyokuni fi se oyokuni ye wunua ne beda ne wa ware wunua e ya bususem nanso ne mabunu ye nsua enti ye ye bibia se de ye pebia abusuya ba akopɛ ene otimi ware won ho ewa mamre fam eno ne aduanafo ede enti na tesa aduanafo ko hia wa sumenya no okobo wa asesen wa asumenya ansan wo mu betetia ma ebi afiri ho akwa akwamu aduanafo edi kan kotena ho ye aduana atweafo won ahyenso die no ene okraman a ejatua na no
Actually, aduanafo bi nso ebinom so buy obusa wo say woye aduanafo na wo ahyense de ne apotro a wo da nsuom apotro no say momode de ne ye de ebu abra ane ye from aduana abrafo no mo ye sure say mo nya atamfo a mo be ne ye akon what's there be yam say ye mu nuanom abi ye nyina ne nanti free Sudan importem ho be ba ha samo se mo ye aduanafo de a na se mo nye ya tamfo de a ene mo makwan ma ye nware wo ye ho na enche se ye wo do e wo ye ntam enti aduana atwea aduana bra ene aduana nyankompasa chi a won so koka won ho no won ne abusua a wotimi ware won ho eno firi wanti aduanafo nkwa de timi ware won ho ya ade e da ho a historians nim wona woti amamra sinim ntiminim se we obia enye me ho akinyi agese opese wo kohye ka se aduana atwea bra nyankom atwea bra di nyankompasa chi na ye ba akopɛ ansana ese opese wo prove a bi se minim nipa bi wo man mu ha history they always try to change it to favor whatever they want to achieve. And so say hwe e was say o fa de tie na wadi akire se de tie afei me ba de tosumienu Otumfour say to eka asem bi na amanfo nti ase so o kan asa asem no asem o kan ye ne say Asante enta MPP achi Asante nta NDC achi Asante ni party na Asanteman wo party ni nyina mu Asanteman do party ni nyina ma mabunu bi enti ase kika se na ade abatuo mu enye afi abatuo na asa asesa kakra bi a Asantefo de da bi ase motomo aba ma MPP enti Asante de ye MPP mom ye ntie ne ye ba meka ho asem Asanteman ye nchiri NDC Asanteman ye nchiri NDC nda ye nyasa MPP ana NDC ana CPP MPP ana CPP ana NDC Asantefour bi don NDC Asantefour bi don NDC Asantefour bi don MPP Asantefour bi don MPP Asantefour bi don CPP Asantefour bi don CPP the obi apen wokro obi apen wokro amocho etiefo ye nyina yakọ ehwefo ye nyina yakọ ni yakọ akotie yakọhwe aba wo hunu se nipa ne ye ntia de nase yaka Asanteman ne hwan Asanteman ne nkofukuro ben Asanteman ne wona ogu Ashanti region na dabi yaka Asanteman a de edikan wona ogu Ashanti region Ashanti no kra na enye din o wonu se kwasi broni no we nyina so ye nim de ntia efre obroni kwasi de etia ne se akanfo abosom mu no meba ye no ho akanfo abos ana enabuo mu no na ekon besi a esi da edikan da no declare war to was ekon esi eda kwasi eda na oba wa abedwodwe won ho edwada ebna da Tuesday ekon no aben Wednesday awukon saada na wokon kase pa obi ekon na last na de echi yawo da watena se di yawo akai wona wafrim wokon num efiada wo eyafo fida obedi yawo bebe fia bedwodwe won ho na de echi memene da mene ne amene da ayam what I am they said ye onyankopon ka kire Mose no enti mene ne amene da eno enti ne ka se otwa di ampon kwa ame fi se ne da no di broni ba ya wode Christianity ba ya ye hu se Christianity no sabrere na memenda som kranya ma epom ha na eye kwasi ada na ye som no na we die akwasi broni wode kwasi ada som aba okay enti na meka efa
ye ka Asante a Asante ene deɛn akane Asante ana ye ka Asante nam sa broni no ka ayi Asante no ntimi ko se Ashanti broni ka kwasi a wase kwahye ana beda ne kwahye so me nana me maame me maame papa na ye friend Opanin kwasi ben no e police ni nanso so abrofo na ne ye adwuma na ntimi anka kwasi ben no so kwashi ntinidin no ebeda na Robert kwashi entine mane nyina ede kwashi entime wafa baako a na woye Techiman ayesu hene a na ye fe na nakwashi onna na edi be maame achi direct na rewo se me maame free mo na fe pepepe onna enuan mo gina ye yie na fe pepepe no nso so e free mu na emra ye ka abrofo no wona ko ka Asante no ka Ashanti ena be ye Ashanti ti ye ka Asanteman no a ejina ho ema current day Ashanti region won nyina ka Asanteman ho afi ahafo region enso e ka Asante ho se ahafo region se onim ho abakosem a obehunu se ahafo no enkuro no bebre no eye Asante eni sahwihini bia na ye frɛ no abiri ekon Asante pamo no ne dom efri sa bia ho ena Asante dom na ekɔ no bebre kokɔ kyekyere sa nkuro ni bi ewo ho ewom se sa bre no na ebinom so adikin akɔ akɔtena pom ho atu honom ekɔ eye kuo bi te se doma no akɔtena wasa atu enti wonuanom bomaafo eka ho enti wokɔ ahafo a ahafo nkuro ni nyina eye Asanteman eje boma nko a ena ye doma enkrata mu de na mekan wokɔ bono a enkuro ni bi wo hɔ a eye Asanteman nye ni nyina na metimi abobɔ mebobo bi ebeti se brekum me sa ka biem se Opanin Agyemang eka eyi bi ma me kire mu wasa de fofora ba brekum eye Asante de nti a brekum ya Asante ne se eye Asante asrafo a wo free asokore ana Otumfour pokuare de onkotena ho se won wen doma eni Gyaaman fuo ni nyina na so ka won ho a wobebo amane ono eye brekum ena nsu atranso de ne ho bo Asante se kwa eka brekum ho ene banda ene sampa ena na wo wen Gyaaman fuo no obeka se de na nsu atre ko ka Asante ho nsu atra Asante anko amfa no na emom se de map a Gyaaman fuo ankasa eka no Gyaaman no stretch ya be fa asunwan pomu ho na one wanchi ene bohye e ba ne sen Gyaaman fuo kwa wokoto kotifuo wo ho Gyaaman asase no dodo na ye kotifuo dia domaafo kwa mkoto wamfiefuo wo ho mesa aka biem nanso namso wo ya akofuo nti wo annexe wo nyina ede won kan Gyaaman no ho na enye won de timra Asante ene opo na pokuare ene Gyaaman hene abokofi ekokon ye no a wodi abokofi so no e ma sa man no nya won fa ahodi a wonya ye no nti wode wo ho bata Asante ewom
se mra Asante kɔ fam no so Opanin se mempese be gia tum se Asante gui de nti America se Asante kɔ fam na enwu kodwo to ne se na sunsun ne da so wɔ hɔ enna menu nti na mra obroni ka se wo pɛ asikadwa afa no Asante aman ni bi ekeka won ho bo mu ne obroni didi akon mpo sunyane odumase mienu ni nyinara ewu adumase na ehene na efe na kwabena kyere ena ni nua odumase number 1 so ehene be ka ne ho ejina mu ene na ya Asantewa ene ne dom ana ofe so hima Afranewa enso so ka ho bi na Afranewa ka ho bi ede di akon na kon no mpo na kwabena kyere na di animu ye nyina anim se ya abakosem se akire abrofo no ebua na kwabena kyere kunfo ekun no emra abrofo no edi won so no enti akire se na Asante no enwui kodwo to na emom na hoode no abrase se no muni sante hene sabre bio enti bono no nkuro ne bebre badu nkuro ya mebobbo so bebre eka Asante ho Jape kurum enti aka Asanteman e hoka ho oba bono east ya ye nkuro bi ti se nkransa o man bi ti se nkransa tanoboase ofuman en ebi ka ho konkoma na nsia na konkoma hene na se konkoma hene a bono east ya no o man hene no konkoma traditional area okosua Otumfour enim amanten ebi ka ho nyeri nyina na metumi abobo ne saabri enti ye ka Asanteman anya Ashanti region na hwesa aman a mebo obo ese na oto aba ebi tuma MPP na ebi tuma NDC ko Oti region wura wo ho Oti region wura wo ho e ka Asanteman ho ko Eastern region New Gyaaman wo ho Dikoman wo ho wonyina aka Asanteman ho twamu free Ghana ne Cote d'Ivoire Baole Kingdom e ka Asanteman ho nemom se ye ka Asanteman nkire se nipa kro no osoma Asante Asante hene dabi osoma Asante ti se de ye ka se ye som Ghana ye nye Ghana nko a ye ka Ghana ho ti obi ka se osoma Asante a na kire se o ka Asanteman ho Nemo de ohwe Asanteman ni sunsum a ye sikadwa no ono ne ye fe no sante hene efise sa wo de ani die be ma asikadwa no a ani die na esa wo de ma ne a ohwe so no eso wono na wo de ma no enti Otumfour eka se ne man no entan MPP on tan NDC a na ye no kure trudo afi ye be kwa adesua etoso emienu eso afi ye toaso no eye Opanin Agyemang eka asembi mani agye ho pa okan se Asante die ekoma Asante ne die Asante timika na emom die enkoma Asante no Asante mpese obeti Opanin eno die me na onya adwene evise Asante gitum 1826 thereabout ekun a wokọ no wo Eastern region ne enkran fam honom aman na wo coast no ene abrofo no eka bo mu ene Asante kun ya Asante edi nkuguo no or recognize it wajitum eno ena wofa golden stool no eni sika futuro bi ne ho empempra ne bi aye Gyaaman hene edi ani mo se Asante sunsun be kode enye yie okọ ekoko enkoden agi golden stool no sa baaye na emum sika mpempra ne ka ho ne de ne nsa anka
e kofa menteme ho ase beto Gyaaman ene Kumasi state ntem enumu ema Gyaamanfo entokwa si ye Gyaaman etu kotena ba bia wati no Asante agitum de tosumienu se Garnet Worsley war as Asante for kan se Granty war oba woni Asante bekon ya o hyi Kumasi djorobe no hyi Kumasi ahemfie no Asante gitum eno nti ene ma nansen ya Otumfour di 150 years anniversary of Sir Garnet Worsley war enti nya no kreda se Asante nyintum se wodi nkugu a Asante gitum Otumfour se tu odi kan ekwane achemfo adi akon na wonim se wadi nkunim na wo sane aba na odru nsuo pra ho na achemkuo no baako bete pra ho ma asem to Asanteman anti da bia wo ka ho ase wo se mekoi ensomante memeneda Asante gitum emse Opanin wankasa kora waka ho asem enu nti ekire achemfo no ye wadwene se wobeba no ne Asante akodi akon asa akon no kora wode to Asante ena Asante di won so emse wankasa waka ho asem kora enti enye no kore da se Asante nyintum Asante gitum se emra friend saying wo fit o pese wo te Asante no na obiri eboa ene ne yonko komfo anochi ene se na konta wo se na se eye na Gyaaman kenten wodi kan ofe so hene ene won doma asabre wote sentre so eto hye kwa man so ene sa na yonko fu so eye djorobe a enumu ena komfo ya mo ano ya agona hene etoye enumu ena na Gyaaman kenten we ofen so hene toye enumu ena na obiri ebo ano ye kwa aman hene enso so etoye Asante gitum Asante nso gitum se enu achi ansa na Asante ni begina ene doma edi akon edi doma so ama doma afri baabi a wote no aba bet enamu aba boma enamu abedru baabi a wodru sesiye na emom di Asante nyintum a mente no abakosemu de biara da ene ne awo kan ayese doma afo kum twum na twum ekum na ntwi ekum na krobia manfi ekum na oti akenten ese ekum na obiri eboa eno de Opanin me ne wonya adwene fi se na twum wa amakwa ama oni antwi wa amakwa aman na krobia manfi wa amakwa aman twum ne antwi no wote asumenya eho na odi won so omienu nyina ye edi ayokofo no so boomu ansan wo mu beche ba ansan no kura no kobia manfi nso so eye ohene wo ho enti oti akenten na oti akenten na di won ba won na be ye kwa aman hene a wodi kan wodi won ba kwa aman eye current Kumasi ansana onu free ho wu ye na so ko ne krachi na obiri ye boa ebedi ade ono ena doma ene no edi akon a wo to ekonum na obiri ye boa ena enye na oti akenten na emoye na Gyaaman kenten a no ye offense hene ena na komfo ya mo a no ye agona hene enti hono de ya atesem a mente ne mpanyinsem da enti nimse bi a wo beye sa research no na wa mama hunu mu yi a ebeye mede bio ya na enipa ne bebre ente Asante ase se enipa ti Asante ase a enka sa friends say menteme ho ase nyina nka ma
Asante enam se amanaman no on se medikin aka se Santehene ni nua preko pe ene Techiman hene won nyina ya ayokofo ofrifie ba akum ye kasa busua bi aje se maame ba akon asefo abakosem bi mpo kire se ayokofo firi ekuo nafuo mu na ye kuo nafo ena nam se ekuo nafo ya kraboa eye okuo enti no ye aboa okuo nya oboa aboa yawie ena kuo nafo ni bi kowe aboa okuo enti ese we ndi omo awekuofo ena be da na ayokofo se ye nokore ana se nya nokore ne de enye no na mebeka eho asem saabre da foforo ye be chirichirim se ye nokore ana se nya nokore ebe se ye nyina akora no ye baako ena bibi nti ye motetetete ya so ahun na the American say Techiman hene one Santehene wo ye nua ye nyina nso ye nim se akamfo ne bebree no ebe pie bono manso a ene adehia no odi ho ade no won edi Techiman akonya enti ebetimi abase na won nyina woka adehia na wo bono manso no ho ena akiri wo moteteye ebetimi nso abase bono manso fo no baaye no eno de mekirikiri mu da foforo eche na wo nuanom no nso so beka won ho ena wo besane koye ebetimi nso abase wa amfa hampo bi na emo wo nyina nim se wonchi firi baabi baako fi se abakosem ekire se wo ye nua na abakosem ekan edu baabi a hide kakra se wona woti kumasi akonwa kese so opie wo asumenya eye dotto bi e wo ho no forest deep forest virgin forest bi ye nkom eho ene ye fro Asanteman so na wo pie ye woni wo nuanom eye kokofu Gyaaman nsuta be kwai sa ayokofo na wogu Asanteman mu ni nyina wo Asanteman mu nyina no menka no sa Asante ayokofo na wo current Ashanti region no dodo no a trisi se no wo nyina wo bum ene wo moteteye odi kan kosete okokufu ena afi wo moteteye ko mia abasem bi nso kire se ansa na wo be pie ho no odi kan kotena eastern region enti wonam a obeduru baabi ena wo se hade yesi ha kwa ne asa ato aso ena efre okuro no asi akwa enti according to a history you say adehie ne bi so ka ho eno nti na mintimi nka ne pen se won nyina na betena abono manso ana se enye won nyina na betena abono manso nanso wo ye nua ofiri baabi fa akone bae na enam odo a ne wo won tamunti eno ne ma eye nana setu ne yire anu ofira makom oya makom de hye ene ne ma eye adudo nyina ne bafu pim ene won dom wodo won ba betena baabi a woti na wo ba no di kan ba don kwanta se dia basem kire no na mabunu bi ka se no mka se na mofu se kentampo ye won dia ena enye won dia ena dia tie nyina se obeto mofu wo don kwanta ena wono apere entokwa ena mofu no tu free ho ekọ kentampo efam ne nachi ena entokwa no a na okun a eba Santehene opokuare ene ne nua nana kwachi amya ontamu no Asantehene opokuare ebe kon fa nana kwachi amya onsase no ene ma nkransa mine eye kese afi wonne mofu no sa akobo ohye nanam ntokwa na eba wo ntamu nti emra afa nyina ma anase wangarafo no
eba e wo pe ba bi atena no saa be na abrofo no wa ha ehu se kwan e be fa so e be ma asomdua ba won tam eno no enti wo ma wo kotena a wo mfimfin ti wo mi wangrafo na ache mofuo no ene nkransa saase nti wo de wani kire atifi fam no ekomo anafo fam no ba nkransa obia nso nim se enam se na eho bia wo nyina kane na nyina ye bono hena saase nti bono hene nua eya ba ase hene se saa bia no ho ba bi no no so owo saa enetie enti enye se ena na me se mabuno nso ka asem bi pese yekweti on kakra ba unim se nkuro bi wa Asante a Techiman 40 me ba ba kire wo ade bi a wunim ne ba ho okay ya na Asante hene se ofa no ho na opia dia ye wo kuro ba ko a ono na ehwe na ho fasiri ansa wo pie okay ene patase hene patase hene na ehwe Asante hene na ho fasiri nana atare a wa friday eye emabunu mo akasa yi nsese ya na nananom ekire mo kasa so mo de ani die mo se yen nana Asante hene nananom de e wose ade ani die e ma wo nyinara mo aya ade afi mo me nto aso amakom Asante koto amakom because yana yama ba sa asenti enim se omokoto amakom ntina nkwame nkoroma ye ni ma nyina obo amakom nya estate mimia ye besre se enu ntina abonofo ye chen saase because na saase ne woye ni ye che nti mmomura bidiem ye de ama be ne ye de ama be ye besre na wo de wa aka no kuro utufa atra akomadan atra nkuro nyina na wo be ka kire se tanobo ase ni tu obodom ni fuma eye wo de a obobe man hene a wan kasa wadwene mu no die na wadwene ebu nti obi wa obeka ba na me ka no Ghana mpanyimfo so eduru ba bi a omo haye because emara no high time say omo besesa ni no bi afiri amendment mama ntokwa we entwa abrofo ba ya na omo bepe dom bi a hye omachi na omo dia ba be gani omo personal interest enti samere no na Asantefo na agani power enti omo kwahye Asantefo achi ene kan ye niam ahye emere no ma agya me pepe sofie anka meyi pepa Asante twere koma British fo na omo demand omo agudie ne niam bi ekwa ma British ka kire omo se sa niam no bi omo demand no eya bunu Techiman dia enti omo ye ready say omo be return Techiman fo niam dia ese be return niam ayo no se fani afan kanti ama ba bi ni abefa ko sa na denchira na ye kana ye se dia ya me denchira nti se ye ka denchira da bia me kan abakwasem bia bi ni sa golden tree ye kan kwanya golden tree fa so koye unim se na Asante ne kwatena denchira kakra oh yeah denchira fo firi ha koye yeah nti se ye kan ewo nsem bi mu a golden tree ni chini firi ba bi because denchira na omo wanchira enye Asante hene ena ebe ka kire wo se ebi abrabe so da bi ana se ye se ana da bi on for so obi ya se bu man sei ana se o meka nkire wo se medwe na asi da bi na emom antimi anka mo asem a ena oba wo ne ahemfo ne nyina ehia eka ho asem bio na mabunu na oka bibi se se na me kire mi se obi ma no mano fanse oba na okokon na se oman bi ema ne dom di na chi a na wafa ente sa se de na me kire mo no se Asante hene ana Asanteman no mo nhihye ne se wona woko no odi uso abaye part of Asanteman entinam so abaye Asanteman nti no se okokun a o expect se Asanteman no bia oman bia de nipa beba enti ya Asanteman na ekokun enye saa kuro no ana saa oman no ana se wode wo ho bebo no ayonkofam se wonso abeka Asante ho a wonso ya Asante enti so okokun a o expect se Asanteman nyina na eko enti wo se wonso so ukobi so ho
aha nti nyese bi a o na wo ma asante dom da bi asante ne kokon a wo ka ho bi asante mo bi anya akoa obi anya afna na emom obi a eka asante ho eno nti ana asante wa abasem bi ana manfo o twist o se asante nkai enya asante nkai se bia waye bibia ma no asante nkai no e wo ho ne kire se asante nkai ba ewunchi enti obi a nkire obi ni nchi na mabunu bi nso kwotena ho a no o ka abususem na asantefo wo ye ntientia na me expect se nka bi a obi a wo free stream na beka sa asem no na obi a wo free bono ha te se me ankasa nso se me ya me hu nipa bia na so obi o free bono mamu enka sa asem no especially wo ya brantie ana ababaawa na woni mamamre wo pese obebusa bibia free na nanom ho a enkokasa bono hene a ne eye Techiman hene ni nua ne sante hene enti sa asante hene ye asante foi asante ye ntientia dia ene na Techiman so ye ntientia na doma so ye ntientia fi se doma ni nua ne asumenya ni nua ne kumawu Gyaaman ni nyina wo nua nom na aduanafo na egu Asanteman mu no enti se aduanafo na egu Asanteman mu ye ntientia dia ene na wona ogu Gyaaman so ye ntientia etu ye Gyaaman ni enkobiwa no ngoka se na asantefo ntientia ena je se omokofa asiremfo se Asanteman ye ntientia dia Gyaaman so ye ntientia Asanteman ye ntientia dia ene na pono man no so ye ntientia bono fo so ye ntientia sa Asanteman ye ntientia dia ene na achemfo ne akuapemfo nyina ye ntientia efi se achemfo firi adanse no nyina wokoye ba ni nyina ya adanse hene bi ana wo den dodo na ase na mamuo no ano eden wahu na ama man no bebre eni nye na otuteneye asantefo ye ntientia de na akuapem fo ye ntientia fi se akuapemfo efri achemfo mu ne koye Asanteman ye ntientia de a enie na kwawfo nso ye ntientia fi se kwawfo de wo free Asanteman pon ne kwotena ho eye abusuan tokwa ena okwokyekere kwawu enti sa sem asantefo ntientia no mum ye nyai ka ne stick to history as it is stick to history as it is menim se onyame beka ye nyina ye ho obema ye ntiase na emabunade ba ko a mepese mekanie ya na mo adwene ye mo se ebia santehene a wotesui Otumfour seetu a otoso mienu ena a create problem bi enya nokore monko hia mo history aman hene bebre a Asante abono wo ene current Bono region ene Bono East region no enye Otumfour seetu ene boye Otumfour seetu emmo man hene bia wo Bono East region onyammo afe no wo bo man hene e wo Bono region nemom eye Otumfour pokuare otoso mienu ene Otumfour se tutu Agyemang prempe the second nana kwa mechiritwie ene bo aman hene bebre e wo Bono ene ahafo ene Asante region FM di otiso imo man hene bia nemo di ye de begya no ene wo bo ho ban afei ene wo bobie a enya nyina ye ze enya enwie mudi oguso a enche bia ebebie mudi na committee a na ehwe aboa masa friends say
aman ni bi aba oman hene no mpo no eye nkyra hene eka ho bi enye na natabri ya wasem na mekan nkyra hene eka ho bi committee no ho emre bi na mrante bi to se nkyra friends say bosom no de nti asante hema se ye na bosom nyina ne se o peba no pe wonya bie ene oba ne ho ene ma wode wo Otumfour se etui a wote sui hwana mu se no enipa no bebre ho a omo nsua abasem na emu agenda na ewo mutirim na ene wonde wode ye adwuma Otumfour se etui oto na sante hema ma so sen ona ene ka ekiri sabe no awode o ye sante hema asisi ye awu bin mema aka ho ansa na obewu as the last born enti obi a wo madada aden afi na okwakope eba ya ye ka history na mo me nka nokore na ensesa hwe ahoya no doso atro no doso ya mi nshira ye nyina ni enka nokore afei emabunu no ka bibi fa esikadwa kofi se efiri ha ene kɔ ha ne kɔ ha emabunu de ewo mne se esikadwa kofi no mra asante enya esikadwa kofi no mpo no na 19 jakare a oye dankyra hene a no osaye Otumfour se etu ne ba panin enuye kuma ese ntim jakare ye akobensoa eba saa akobensoa ya na no ye odefo bo amponsim ne nua ba o se ne ofa ase emu ba akọ o se etu ekwohye ne nyensen anti odwane kọ akwamu no emra wo ye wa adwese obekupe na kunu no eye ntim jakare eka kire won se woso wanya Asanteman waka on ho abomu a still wo hye nase enti wonfa ode yawa eba so wonfa sika futuru engum on hye ne ma na eye na nadwaben hene adakwa yi adom wate se watenetene nsa wone so ne nsa no watenetene wontwa ne nsa no morre no a watenetene hwe no so no omomfa nto so bi na wonfa ahemfo no mfa won ye yire chese won yire a wodo won na ni nyina achi no won san fa sikadwa na won anya no fi se wono na ye omo hempon se wotena sikadwa so na nye asante na ese tena asante hene ana o ka osi otutu no enye ono na ese wotena esikadwa so we kire pefe se na mpo afi na no wate se asante anya esikadwa bibia no kire wo ho sa abre se na asante akofa sikadwa bi afiri won ho enti sansem na ekeka kro no manfo keka no ya ahoye a enu nti na etoda ebisi o esikadwa na efiri anwunamam ebisi esikadwa na efiri dankyramam ebisi esikadwa na efiri hen na esikadwa no bebre na ewo honom enye ba akope die odumankoma de ma konfuanoche de ma Asanteman no eno wo ho enu achi asante ekone na na abuko fije ekon esikadwa ho nti eje na esikadwa asante ene nana kwadwa dinkra ono so Gyaaman hene start se abuko fi ekon eje na esikadwa enti enye sikadwa na nya ba akope na emu ba kono a odumankoma de ma won no ena ye ba ako enti enye no krese de wo baabi ena ne namo akopie baabi kopie no ne de sikadwa na wo yusu no ana se Otumfour te so no no kure bi anim mumyemfa abotre miyemfa odo entna na history no mumyensua ne yie enya ahoye afem adesua ene nyina ye esua ebeboae medamo ase